Evergreen Herbal and Spiritual Center say Yarabia Adano Quadana de Brabejo Arisa. I was young and Wakaba and Rites, so Sabia Ushi and Nana Appiah and Nana Afi Oma in paying for Bayre Edgy Nana Appiah and Jumedi is sitting now so Nina Confu Jinawa Afina Nana Befana Ako Ibijum. The Brea Wushi Fina Nana Noma Confor, a man penny for Nana Quala and penny for. Nana no anymore. Omode nana ekwa transi akwa akochia. Nana eni ebusu nana no akofo na nam kwanso a enko akochia busua ni ku na oma transi nom so age nchia ewo afahye a ana Kwaku Appiah ye Baffour Anhwere eni Atia Mframa komfo Bɔffoɔ Tegare ekomfo omo eji dwumadi no ena woni busu a wo hwe me so say like, share, na eja or comment, account, a face, subscribe channel, no, Sabaya, video be a debate to Indiano, when you be actually. And my room, if you say, I bring a big now, eja or comment at all, Sabaya, dear Anko ye, na Enko ye, and my own, yet side you, na yes, it's not a free. I read TV, I just say, Yen Shay, and Yabunia, Jebre, na Yen Twas with the Untias, the Munchi, ever. Abusuya ti afa nananom achewi a omotena se agofuma ya gontuhwa nana tiwa nana akua afidie ene nananom akonfowa ene abusuya nana ten nana mena nana amponsa ene nananom akonfowa ena atwa ahia omode omani munyam beja nana Kwaku Appiah a obutu asante Banko a okom Baffour Anhwere ene Atia Mframa Bɔffoɔ Tegare any abusma eka ho bebre ya ha konfo ya wo chie e friend Nana Ata onto so egu mase anwoma so hɔ Nana Ata so ebutu afa Nana Ata de ni monyam aba betu ye Banko abontin so a ɔne ni monyam ebe kai Nana Appiah chi ɔne Nana Owusu ebutu iman onto so eka ho ena omo echi be nananom akonfo ene wabusua enyia ena omochia Nana Appiah ene ni mpanyifo bra omodi ebayiti agoro a wuhu eye people so gare na agoro tibinia yenya abotre na yenya branche de ontia se bia ne hu nchire mu ebebre eye before so gare ono so na atie sinwa odi agro ni ani unyam ebeta na Appiah echi Abusuya yema me konfu beya ono so atiasimi Nana akua afiri Sara ana yefre Nana ana atiasima ono so edi agoro
Abusua Nana ono so Atia Simi Nana Ejei Sikapa ena wonso so Atia Sima onso di nani monyam ebeboa Banko Baffour Anhwere ene Atia Mframa ne abosuma eka ho you share Fugina each with Nana Kwaku Appiah, one mammy Nana Yaa Amobi, and a pennyfua, a bear, drum woman, woman, and a moo each conform pennyfonia him for a buano, and I eat a good night Jessica, that's so each and one, and anum abosom at yes in the swa, Mubabe essentially to say road and I wanted to say, and anum abosom abba, Nana Eji Sikapaso, Tinana Jessica. Susu me won so na atiesia omo so e ba bi agro aboa aboso na se ahye won aboso so aninya Mesaka beposo gale ehwansem abra usido mu shifu ha na boso no ankasa atiesi na naso a wammo danta ananse pejifo beka ne se piatam na nana boso no eye nsenkyerene ene amamade ewo eye Banko Baffour Anhwere ene Atia Mframa edwumadi no ase ti ha wo hwe eye Bɔffoɔ Tegare a na se Tegare bɔfo a owo asante beposo ena Patiesi na amposan so agodi agro ye busumi a ochire tano a free amomaso busumi friend tano a free amomaso one wo Nana ata so a ochire
Saji Brena Sha, Busumi, I would try and wood, FFE, Nana Jumo, Busumi, I want to see a carry. I'll put a Akuna Akofoso, or no idea, Rebecca, the recording chain in a good interview. Come back to Sabra front Banso Fina Alicia Masana Washe Yesu Atadia na Edi Agro na Facebook na Eji so for so ewo asante people so carry and abanswa so Edi Agro ade ashe Baffour Abusua eye nana konfuya aduni so a odo so eche afubisa dade eye nana menu na obo se odo so one ni panyimfo na hemfo e ba bechia eye nana Appiah ni panyimfo bra na ho bayre e ama eye osuma ife no Baffour Anhwere ni Atia Mframa football nana adade na achia nana Appiah no a one no akasa wasa achia nana Kwaku Appiah Nana menu ebutu fisa okompos my friend of adade na hemfo na ebusu a okoche
no abofo ni so a edi asa na mo na da no na ofo ya o say obi na fi eye ko kana o ifi a so edi on juma no na esa abusua nti wohwɛ ase ya ɛyɛ suma yi a waba ɛyɛ
bema fefefe a gyina hɔ de nsa egu fam ya Nana Kwaku Appiah asɔre gyina hɔ ɛyɛ akwasi kadawo na sɛdeɛ da bi yɛka kyerɛ mu no yɛka sɛ abosomsɛm a Nana Kwaku Appiah ɛma yɛte sunsumsɛm na osua sunsumsɛm to kɛsɛ Nana asɔre gyina hɔ a ɛyɛ bosom gadawo ɛyɛ Nana Kwaku Appiah ɛpapa ɛbosom a na ɔdidi ne dwuma ɛwɔ asase so na ɔdomanko awu afa nipadua ne ko ɛna ɔbosom no aka Nana Kwaku Appiah ne nua anaasɛ ne papa ɛwɔ faase nti Nana asɔre gyina hɔ akyea bosom no so huni sɛ ne pa no nti Nana asɔre gyina hɔ nyinaa bosom no akyea bibi obiara wie na sanana ɛtena se kyerɛ sɛ wɔde ani die ebuo soronko ɛde ma ne papa bosom no nti Nana no ma konfoma ɛna ɔmo so atiasima ɔmo di asai nti abusua gyebre ne hwɛ na baabi aduri deɛ yɛde part 2 ɛbɛbrɛw na oku baabi a dwumadie no egusi yɛ wanti enka biwa na yakraw